Yafe an intremu ewo Krobea Asante Technical and Senior High School okopie mu ho a adesuafo bi ekoye basabasa ama mpanyifo ka so wontena se madua tu mfrani mesikrutia enyeje bode betem mane na ne bosompo abo apotokora medi ndorisa ade abrere na manye yenti bo hyase ye wadwene se wocheche adesuafo no bi sei ensem a ebeto yapono so ene se wasaso achinipa ne bi ede aka ho Wabasabasa ye course wo Krobea Asante Technical and Vocational Institute ye no ewo efidwase asokore wasante mantam ne mo no apose juma efo no asanso akwache adesuafo na ye osusu se basabasa ye no wo mo ho ebon mu na sa nipa nan ba ko e head prophet na wona aka ne nyina eye mma na adesuafo adwana miensa wode wo mu nyina akopie asokore mampon district court no enem no court no ama wo mu bill ya apose foguso a eye sansemi emu hwehwemu na bradom kasia ma ne boni na ya odwuma kopie honom no head of legal and prosecution Mantam no police command no echire mu se ohwehwe mu kakra wo ye no adana didi akire wo mu se basabasa yo na course wo hono no won ma na ka ho no dodo na nya adesuafo information that some people say wo basabasa ye course. But can you confirm to us that the school prefect has also been arrested? Yeah, the school prefect is part of those who presented today before the court. Thank you very much. And when she can some adesuafo ya wo chire wo mu ekoto de sere court ne se omomodin ya na adesuafo ya wo mu akire wo mu no anka wo mu ema wo mu bill esanso ma wo fa ikrado senso ye bia court ne de beba no wo mu ebediso na jojopon ya wo no we ka adesuafo wo chire wo mu no legal representative ya wo no court ne gina ya wo siye nani agen ho enso ka de se supi sa adesuafo ya wo mu akire wo mu no enya de da se basabasa ye course wo hono no wo mu enim eho bi. There will be questions. Yo, another see our court at say mofra na lawyer for at the to court in him say court and man mofra na kwan kofi no mu free fi emra court na nyame adom court agiatum ama ene mofra na betimi akofi but subject to certain conditions and no dey say almost ediso court today and she bi ato ho a so mudiso ebi ni say na otwe bia on Baba report to Efijase police station. Enti eno ne share kakra ho na sisi ade court amakwan se mofra no betimi akofi no mo free aba court.